nyame asan ama ya kwanya no na asama bepese yenyina yesusu hu no poto kasem ose Jesus Christ our Passover. Jesus Christ our Passover. Odiba yentwi kasem a anase opoto eba yentwi kasem a ose Yesu Kristo a oye yentwemu ogwama. Hallelujah. Amen. Oh bon sama last open amen. Se yekase bibi etwemu a na chese ade no sign na bije di pa se mema obia akwanya se onka bibia esi ya ade bi sign ho a meje di se yenyina yebenya bibi aka na bibi sign ho a me hwe no ewo akwan mienu so ni edi kan ni se ade boni bi a anka esese eba wo so na ade no apa wo ho na ade no esan wo ho se eba sa unse ubu eto wo yem ema wani je bebre na utna se bu nkompo aya na untumi endwene ehu ni entia ade boni na anka esese eba wo so no ade no ayede asan wo ho. Hallelujah. Amen. Oh. Enti se ade boni bi eba yen so na ade no etumi esan ye ho a anase etwemu ewo ye ho na insunsuanso no amma yen so a aya ema ye nije pi eya ema ye yetumi ewoawa ye ho epi nanso no se ade papa bi so eba na ade papa no esan ye ho a aya impen bebre no na yenra ho na yabemu abu na yebisa ye ho se na adenti na ade papa we entumi amba meso anase obia ensaka bi na media mentumi enya emu chefa ana. Hallelujah. Amen. Enti se ade etwemu a se ade boni etwa ho a wani gi pa nanso se ade papa esese anka eba wo nchen no se saade no etwa ho a uhu se na ede areho abrew kra. Hallelujah. Amen. Oh bon sama last open amen. Asaforade ena wo bon semu amano na me pese me che wa adwene si bibi so ebusuemu se eba ne se bibi wo ebusuemu anka esese won sa eka ebia ejapade bi na ya san wo ho na ye de ama obi foforo eno so hu se eya wo re ho pa anase wo bufu pa. Hallelujah. Amen. Ni ameke nyina me pese me twe wa adwene susu se bibi esan wo ho a se ade no eye adepa na esan wo ho a wo a ade na san wo ho no aya umfa no ahogono so aya eya wo ya pa aya wo bufu wo ho pa aya wo dwendwene ho pa aya wo bobo ho pa na se ade no ye adebone na esan wo ho dia aya na wani age pa. Hallelujah. Amen. Oh bon sama last stop in amen. God bless you. Na me pese mi bisa wo se edien na ebesinti a ebema ade bia esese eba wo nchen ade no emma wo nchen na asan wo ho na ebia ade papa esese eba wo nchen no na sa ade papa no asan wo ho na edien na aya esinti a ade a esese eba ye nchen no emma ye nchen. Hallelujah. Amen. Na me pese me ma wo hu se bibi esan ye ho no enye ene ena ebi esiye ye twa enkompo na ye kọ Bible mu a empen bebre wo ho a ne amaboni bi asan Nyankopon enkrofo a one omo apam ho. Hallelujah. Amen. Enti se woni nyame ewo apam a empen bebre no aya ne amaboni esan wo ho. Yes. Se woni nyame ewo apam a aya empen bebre no ne amapa etwetwe eba wo nchen ade a ense
emfata o ade a nipa bu se wo de wo nse na wo mfata Yes. ade a nipa ebu wo abonfia wo ho no esa ne Nyankopon apam nti se ade no edu wo ho a na a connecte Yes. na etumi aba wo nkyɛn me bom pai se Amen. ade bia esese eba ya brabo mu Amen. na tumi bi epa na fi ne nkyɛn Amen. na se ade no edu ye ho na asan ye ho Jesus. afi 2026 Oh. ade bia esese eba wo nkyɛn Jesus. ade bia esese eba wo ma brabo Yes, Lord. ade bia esese eba wo Hey. chiri ade bia esese eba wo sika Jesus. temu no ade no ensan wo ho Amen. Oh, bon sema la stop nyame. Oh. apam ni nti Yes. ade no ensan wo ho That be that. so obi aye na adwen say afi 2026 we a eya wo dia esese wo nsaka no ono ode ne nan betintim fam Hey. na ade na asan wo ho a Jesus. yesuma Nyankopon tumi Amen. ene Nyankopon ahoden Amen. ekọ ne su sese ya Amen. fa wo nsase wo bo na ka kire wo kra se afi 2026 nia eya wo de no ensan wo ho Yes. o mente kra o Oh, me okra adwoa me okra akwasi. nia eya me de no Eye media no. ensan me ho nia mapa eya me kra de Ene no mapa eye me kra dia no. ensan me ho Ensan me ho. entwa me ho entwa me ho Entwa me ho. se etwa ho kra Se etwa me ho na kra. me tumi be kyena ba Me tumi be na Nyankopon tumi mu se ade biara eya wo de a asan akọ ade bia eya wo de a etwa ho akọ no Jesus. erade tumi enkyene mra Amen. Bible say Israel for omo kodi nkwasum Yes. na bra Israel for kodi nkwasum no na aye mfie bebre Bible eyusu twi bi o say na omo di apene na chese omo hahai Yes. na omo raho na omo chomani ehwe benkum ni nifa omo nifa hodie bia enti Bible say Israel for esufre Nyankopon na Bible say Nyankopon be kasa kire Moses say Israel for suna omo sunu Hey. edumenim Yes. enti Israel for e won kwasum Yes. e na omo pe omo fa hodie nanso omo nya fa hodie emi gina Nyankopon tumi mu say nkwasum bia wo kra ewom Hey. Nyankopon a otumi agye yen kra efi nkwasum mu Yes. onsene na basa kese no Amen. na onje wo kra emfi nkwasum Amen. erade enje wo kra emfi yade nkwasum Amen. erade enje wo kra emfi ohia nkwasum Amen. erade enje wo kra emfi enimkwase nkwasum Amen. nkwasum bia obonefo no ede wo kra ahye Jesus. nkwasum a eye tetetete apam a asuso wo kra mu erade enje wo kra emfi Amen. Erade ka kire Moses say men crofwe bi sane abehyew Amen. na erade obetimi atena soro ho aye nanso na asam no senia ete no na esese osane ba Yes. senia na Pharaoh eprim na koma no na esese erade sane ba nia otawa we prim na koma Yes. se oma wunya wo fa hodie se oma wo nde wo ho no afi 2026 erade be sane aba Amen. Oh, bon sema la stop nyame. enti Bible say erade kasa kire Moses say Moses me pese me be gye me manfo na meba be twemu ewo Misraim asase so na meba be twemu ewo Misraim asase so Yes. enti me pese wo ye bibi mami ka kire Israel for say obia enfa ogwama moja Yes. na onfa nye ne mpoma ano na ansa na erade ba be twemu no sacrifice bi ekoso Yes. ansa na erade eba be twemu no aforebo bi ekoso eye aforebo ne fapem ena ema erade tumi ebe twemu Amen. na ebra erade be twemu no Bible say erade eye nsonsonoye bi me Bible ni say erade twemu a oba be twemu ewo wa brabo mu no isusu anso bone no enko watamfo so In the name of na Jesus. isusu anso pano emra o kraso Amen. isusu anso pano emma o makraso Amen. isusu anso pano emma wa
Lord. We receive it. Yes, Lord. Amen. Oh, bonsema last stop in Yame. God bless you. Oh, Yame so. Apoti ni na raba kotono. Last week, Thursday, no. Yeba, tower. Enti upon could do fear bear 12:15. Enti me drew fear now, me share me quan, me be a prono, not just say, me who say, ya de, Anya, egu, a quan, and about me tinny be say, we never monet, yes, and I'm a ten, no. And I'm a far, a pamu so any bin, I'm a di, egugu, so I'm a bomb pie, and I'm quadaya. Enti no ya ba, a hinta biaya Friday, no. Ye jamo bomb paya na nyame da na dichire ye difo esi se obi wa ha se ya sane na mu na tie e de akwaduro so akosori atia ne san de abegu ne kwan no enti enyina momoni emmom paya ma woni akroba nyame am point se nipa we ana se nipa we enti enyina momom paya ma no enti ye jina ma ye odi ma enti ewie na mka chen se me ho maame me pacho eye mea na eye Thursday na ye pon eye tawa na ye kodu fie be 12:15 no se ni se na me hu ye enti na eye no kre na last stop nyame efa ni difo so e ma me direction ma me ye nyame anim ni de na ka obonefo no hihye ye se ka emra mu no se na me da so gina ha wa hoɔden wɔ nkwam a ye se obi na ase na tie e de sɔre tia no me de akɔ abosom so de akɔye aduosan de abegu kwana no me tia so enso ni nyina mu se me gina ha na me de aseda e na ma last stop nyame se wa ma manim anya de enwu ase efisabra ni da nyina obonefo ni tu me so sa enso na mo nyame kase bi a me dan no botantima me de ne ho to ne so ma manim nwu ase ntin wa ma manim anwu ase na se ne me da so tia ase a na ya aseda e na me de ma last stop nyame da nyame ase aseda to so bi enkoma me difo esi nyankopon onhira wo pa onya wo kase onfa wumfra domu enkwa domu se ne na obonefo ni de hinta no last stop nyame fa wo so da na de na san ma me direction ma me ye ama enipa no me pia bonten no na wo gina ni luvers mo hwe se ohaw bi ana amane bi atome se na me da so tia se kate ase fon a na ye aseda e na de ma last stop nyame amen hallelujah yes wa hindio me pacho me din di Josephine me fi US na me buy na me besra mama na me di adanse ada last stop nyame ase se ode makona ode mapa eniama bebre na nyame na mama so a oye maye ye de ye so ye very grateful because enye easy ye kwa ni apem ni aba mama ho na mama bompa ya na ayeye eti favor na buso amaye baby obi ntumi wura no last stop nyame adom nti yesu yetumi wura ho no eti mama de mu de mani hu no nti mu ye okay ye ni hu no so nyama e koso no eti mu so ni mu ye pa bi se last stop nyame e de ne ye adwuma afei so that's of mama esi ase and mama ya no what mama of mama esi of mama esi nyame sha e da ase ne mpai bo a de bia boboy mama nyame sha e da ase se de bia o tai ya chi wo mpai bom pai bo ne so ye adwuma papa eti me ba ya na ye sremana me deba me da mwase metso nyumba kwa share de nunya ye da wasi o era dinya kopo ayeda wasi era
Oh, bon sem kese pa. Like I say, your mama, your Abuakwa. Amen. Asemba kuno kind na mete. Wase mo de mo ni wunu. Na mo de mo ye de mo pen no. Ye de wachiri. Nenso enkon hye ne bi ye de. Eso yeso. Oflaboche ton. Wase the last stop nyame ayama me no. Mama na mama dana se a. Na ma yetiafo. Wa bedu otutu na mo aba apam asase so. Enti se wo ti bontodi ase na wo te bo ase na wo te hwidiem. Na wo ba na wo se kwai wa. Na menim de ofesa wo kire. Na bia wo the last stop nyame aye de. Ayama o. Bonsem kese pa. Ma wonsa so kase aniyo nyamuka. Ni onyame kase. Anu nyaka. Ye nyame. Aniyo. Yamwa yansam na yantanse. Yabeka say na che last stop nyame. Amen. Amen. Na ye ka che ye nua ba ye ba ye bibia Josephine so say amane den. Akwa ba o. On free kromo ha o. Anya ha no free Eastern region. Amen. Ajima mu amane time because we are nurse ni wo ho. Ajima mu ma ne 2 weeks pe. Enso se me honhom maame. Ni amapa onam prayer life so ayama yenti twase me ba apam fie na me beda awurade ase na me sanko eye 2 weeks pe na wo ba bedi nanso o ha obefri ha nyame adoma Friday obetwe nyame anim hallelujah tienso ye den krema ne se won kan che US fo nyina se US branch Josephine mo US branch enti ya chia US fo nyina okwa titru ye church mother ba ho ye frɛ no apa maame mama Gina on fan kraman because on any state ba ko New York eti on fan kra kese ye man se Agogo branch se ye den ye chia wo mo nyina bonsam kese ye ma ye besa na ni je no okwa no asan ba biem amen Amen. Oso obaga na bi obeba. Yes. Me Gina ade yisu de ne nyonko ba ko hwe me eti me de asede ma no Josephine ba me ne ma bag ba ko free US oba pa ohunhu nyame nhira wate no nya okese Josephine de ma ne nyina able me 1 bag free US nyame nhira. Amen. Bon sam marade ma my miracle walking God, my trust is in you. King of glory, my trust. Yes. Ma wene mere wo se Awurade Yesu. Awurade Yesu. Last stop nyame. Last stop nyame. E bom nsam bom paia. E bom nsam bom paia. Last stop nyame. Last stop nyame. Mi bowra mabusia. Mi bowra mabusia. Mi maami abusia. Mi maami abusia. Mi papa abusia. Mi papa abusia. Mi kunu abusia. Mi kunu abusia. Fidia na mitimu no. Fidia na mitimu. Ono no so ho no. Ono no so ho. Okumtumi biara. Okumtumi biara. Afi 2026. Afi 2026. March mu. March mu. Omo tena se. Omo tena se. Ahihye owo. Ahihye owo. Edi ba me baso. Edi ba me kunu so. Edi ba me kunu so. Edi ba me yere so. Edi ba me yere so. Edi ba me nana no so. Nana so. Edi ba me nua no so. Me bo me nsamba paya. Okumtumi. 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 Everybody fan so ho de ba. Everybody fan so ho de ba. Owo so tumi. Owo so tumi. Tumi eta owo ati. Tumi eta owo ati. Tumi ekum nipa. Ekum nipa. Tumi ekum nipa. Tumi ekum nipa. Tumi etwi nipa kra. Tumi etwi nipa kra. Edi ko owo. Edi ko owo. Me bo me nsamba paya. Me bo me nsamba paya. Baby biara wo. Baby biara wo. Bronu amabobo so. Bronu amabobo so. Yaya amabobo so. Yaya amabobo so. Baby awo biara. Baby awo biara. Awurade be jene so ho de. Ichino ojangu sirani. Ichino ojangu sirani. Jesus. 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 Mijina tumia. Mijina tumia. What is sorry for your word? What is sorry for your word? Miji wo wo so to me. Miji wo wo so to me. Miji wo kum so to me. Miji wo kum so to me. 2026. 2026. Okum to me biara. Okum to me biara. Obo me hopa. Obo me hopa. Obo me ma hopa. Obo me ma hopa. Obo me kunu hopa. Obo me kunu hopa. Obo me samba pa. Obo me samba pa. Miji so to me. Miji so to me. Miji so ho de. Miji so ho de.
Yadi Wakosawale, Ewayasodemo, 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 yes, Dimo, yes, Dimo, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Jesus. Now, I say, "O come to me, I am Homan or the Chachere." Oh my God. I am Homa. See the Chacho Crana. Jesus. The Pediana or Cran or the Chachere. No one Chicran force. My God. Every Pedio was a Homan or the Chachere. See a Mon Pais a Homa who may be a Jesus. Omadia Chachere. Yes. Ye Macra. My God. You couldn't cry. Jesus. You knew I'm cry. Jesus. Last stop when you meet to me. Yes, Lord. And Tim. Amen. Amen. Answer so close. I need your concern. Pejawansa. Me say a name when in your day. Emily Pa. Then empire and me say a day. And I say I get too heavy. Me trust to see. And Tim when in your day. Emily Pa. Answer so close. Pejawansa. What's a radius? Radius. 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 Last stop in Yamie. Last stop Yamie. Owa biara. Yadi acheche mekra. Yadi acheche mekra. Yadi acheche mekra. Yadi acheche mekra. Yadi asomi kramo. Yadi asomi kramo. Ewo huhumu. Ewo huhumu. Me bomi sambon paya. Me bomi sambon paya. Me bomi sambon paya. Me bomi sambon paya. Owa huma acheche mekra. Owa huma acheche mekra. Owa nsubi amekra jira. Owa nsubi amekra jira. Me bomi sambon paya. Me bomi sambon paya. Ahuma yadi acheche mekra. Yadi acheche mekra. Ewo huwa shanso dia. Ewo huwa shanso dia. Bidi Yesu Kristo moja. Yesu Kristo moja. Ojangu sran. Ojangu sran. Ojangu sran. Ojangu sran. Entim. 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 Wowu nsuobia. Wowu nsuobia. Yeyi na shamekra. Yeyi na shamekra. Eba mi sambo paya. Eba mi sambo paya. Last up nyamie. Last up nyamie. Eo mami nyangopo. Eo mami nyangopo. Eo mami nyangopo. Eo mami nyangopo. Enye. Paya mikra frimu. Paya mikra frimu. Paya mikra frimu. Paya mikra frimu. Wowu nsuobia. Wowu nsuobia la. Ayeyi mikra shamo. Ayeyi mikra shamo. Paya mikra frimu. Paya mikra frimu. Paya mikra frimu. Paya mikra frimu. Owa huma biara. Owa huma biara. Yadi achichiri mekra. Yadi achichiri mekra. Yadi achichiri mekra. Yadi achichiri mekra. Esane. Esane. Everybody sane. Esane. Owa huma.
Jesus. What's the radius? Oh, Mentonka. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sisu, Omayemo, Nina, hallelujah, Shiva, Soro, hallelujah, Kadega, Sisu, Omayemo, Nina, hallelujah, Asana, Sisu, Omayemo, Nina, hallelujah, Shiva, Soro, Apara,
Siwa, Solo Soro in Canada. Asaman,